Mama wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo Sɛwa Amihere yɛ journalist, odi ne dwuma wɔ GH1. Na ɔde nsɛm bi abɛto dwa, ɛnam so na Ghanafo bi nso ama reply. Ɛdɛ nsɛm na Sɛwa Amihere de ato dwa? Ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ mmɔfra a wɔkɔ firi SHS yi, wɔn a wɔn kenke, wɔn a sorry banku a nkwan nka ho nti obisa sɛ mmɔfra no banku na wɔde ma wɔn sukuu na nkwan nka ho no wɔbɛsi dɛn adi na Ghanafoɔ bi nso ama no reply wɔn ɛkyerɛ sɛ nyɛ biribiara na ɛyɛ aban n'asɛde mo sɔre mo atɔ bags akɛse ɛtu mfuturo de gu youth n'ani sɛ mo de mo na motumi de 200 cedis na ade yɛ adwuma na munya ho sika de tɔ bags akɛse. Mobɛtumi ama mmɔfra no aduane. Sɛdeɛ na ano meka no, Bella Mundi bɛkaa bi. Na mese, Bella, wosɔre na wotɔ ɛmo bags bɛyɛ 50 kɔkyɛ ma schools a, anka ɛnsen wo. Wɔse ɔman ba pa. Woyɛ ɔman ɛna adwuma no a woyɛ no, Ghanafoɔ na ɛma na wonya sika. Nti sɛ wonya sika na wo provide obi aduane a, anka ɛnyɛ bɔne. Na sɛ woammehi a ɛbɛka wei no, Ghanafoɔ bi nso ama no reply. Na ansa na mede reply Ghanafoɔ ama a ɛbɛbrɛ wɔn, ɛbɛbrɛ wɔn no, personally, Me, mente ase sɛ wɔn a wɔyɛ educated, wɔn a wɔnim wɔn left from wɔn right, wɔn a sɛbio wɔnim de, wɔn kasa fa free education ho. I don't think far, I don't think madness. Hwan na obetumi aka sɛ, sɛ wa me here, Captain Smart mo, journalist a mowɔ kurom yi a mokasa tia free education, hwan na obetumi aka sɛ ɔkɔ SS no, na odi fried rice? a wɔde kosua ato so atwitwa sausage agu mu, chicken, chicken wings, yɛfrɛ no sɛ na wɔdi seafood, seafood wɔ sukuu hɔnom. Journalist bɛn anaa professor bɛn na ɔwɔ Ghana ha ɔsɛ ɔno ɔkɔɔ sukuu ne secondary school no na ɔdi seafood as breakfast. Wowɔ fufu ne nkate nkwan na abɛnkwan ma no as lunch na anapa Wakɔdi oat na kosua a wakye a, hwan na na ɔsɛ ɔdi saa aduane wɔ sukuu yi a? Yɛn nyinaa yɛkɔɔ secondary school no yɛfaa mu. Da biara mɛka, me, I paid school fees. But secondary school no, aduane a na, aduane a na mekɔdi wɔ dining hall yɛ wakye because na gas no yɛ me dɛ. Ɛna anapa koko white no, ɛna gravels ɛna na mekɔdi wɔ dining hall. Aside ɛno no, aduane a wɔbɛdi, aduane a na wɔyɛ biara yɛ sɛbi o, aduane fo. Ɛna na wɔyɛ ma yɛn na yɛdi. Mpo no yɛ me metuaa school fees. Mekɔɔ secondary school 2010. Metuaa school fees, mankɔ free education. I paid school fees. Ba na medidi wɔ dining hall. Nti medidi wɔ dining hall no, kakra bi a na mefrɛ me maame. Ade no de mensua. School na mekɔ no, manhyɛ da ankɔsua ade biara. Nkwaseade na mekɔyɛ wɔ hɔ. Ɛnde sika de magye sisi a. Because aduane mendi nti ɛsɛ maame nso make sure sɛ menya provisions a anaasɛ sika bɛto ho a mede bɛdidi. Wobɛka sɛ wiase ayɛ den. Those days na maame sɛ ebia na ɔma me 100 cedis a, 100 cedis na ɛne ndɛ 1000 Ghana cedis. Nti ɛyɛ pɛ, the value is the same. Nti sɛ wɔma wo 1000, wokɔ school na wɔma wo 600 cedis sɛ fa to wo ho a, woyɛ student a ɛsɛ sɛ wo manage na wode didi yie. Na wode w'ani to canteen aduane so de a, wobɛdane aboɔfunu. Yɛsrɛ mo, free education no wɔse monkɔ school nti monte abakwasɛm biara sɛ obi wɔ hɔ ɔyɛ ɔgyanka ne maame na ne papa awu. Hwɛ even as yɛmfa secondary school nto nkyɛn, JSS a yɛ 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 yɛkɔɔ bi ansa yɛkɔ secondary school yi, obi wɔ hɔnom a ɔba school a n'atare no to atete, books bag ɔde yɛfrɛ no sɛ books gu mu koraa ɔnyɛ bi, obi wɔ hɔ a polythene bag, ɛmo sack bag rice na ɛna ɔuse as ne bag. Adɛn nti na ɛhɔ no de yɛmfa yɛn ani nhwɛ hɔ na yɛnka na free education na moato moatu mo ani asi so yi? Ɛyɛ ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ SHS, JHS, obi wɔ hɔ nom ɔbɛ school a sometimes yɛkɔ break a obi nkɔ bi ɔte fi ɔte dan mu aa first break second break ansa ne till sɛ yɛbɛpɔn ɔnkɔ break adɛn a ɔnnya sika ntɔ aduane ndi because ebi nni fie nyɛ sɛ boapayɛ but still na ɔkɔ school kɔsua ade because ɔpɛ ne daakye. Nnyɛ aduane nti na ɔbɛtena fie. The same thing applies to SHS no. Anaa ɛyɛ free no nti na monte ase? Nti ɛyɛ free nti nka Nana Addo nti nka nse nka ɔnyɛ dɛn? Ɔntɔ books, ntɔ school atare, mprovide mpaboa, ntua school fees, nsan nso ntɔ aduane. Ei, Ghanafoɔ, moyɛ ofun ne baabi a mobɛdi. Maana, ɛda asɛm, sɛ wa me here. Ghanafoɔ se, sɛ mmɔfra no wɔredi banku na sɛ nkwan nka ho na abɛka deɛ a, wo nso wobɛtumi a provide aduane. Moredi banku na sɛ nkwan nka ho a, nti wopa kyerɛ sɛ wokɔ sukuu woamfa sardine ankɔ. Woamfa hyetɔ ankɔ sukuu. Wontumi nkɔti bi na womfa nka na wonsua ade. Ade no a wosua no, wonsua mma Nana Addo o. Wonsua mma journalist bi a ɔkasa tia free education no. You are learning for yourself, for your future. Nti sɛ wontumi nkye me kɔm na deɛ mobɛhu wɔ sukuu bia mo abɛka a, mo a mo gyegyegye. Me, yɛn last born kɔ sukuu. Ɔfrɛ me na mewɔ sika. Sometimes, ɔtumi frɛ me bɛyɛ twice in the month. Mɛ send no, ayɛ na mehyɛ da. Mehwɛ na ɛtoatoa so, mɛka sɛ bra wontumi abrɛ fie. Ɛyɛ sɛ wohyɛ wo ho den. Ɛyɛ sɛ wohyɛ wo ho den. Ɔbra no a wobɔ no, nyɛ obi na ɔbɛbɔ wo bra ama wo. You have to make sure sɛ ɔbra no ɛyɛ aniɛden so nti wobɛbɔ no aniɛden so. Wɔde wo akɔto secondary school free. Wo maame yɛ provide nneɛma one or two bi. Nti sisie no, nti wodi banku na nkwan ka ho no, wodidi no saa na daakye bi, daakye bi woyɛ w'adwuma papa bi a deɛ wopɛ no w'ankasa woadi why? Yɛpa mo nkyɛw mo a mokɔ free education no, mohwɛ na sɛ school no free na ɛda so no nti na mompɛ a, ɛno nso Nana Addo bɛtumi a withdraw na ɛne mo akɔ school. Sɛ I think sɛ free no nka ho a, mo kwae no no, mo chobos no bɛyɛ ma. Ɛne anapa no mobɛdi fried rice, eh, sorry, anapa mobɛdi salad, awiabere moadi fried rice, anwummere na moadi fufu na abɛnkwan, because ɛnyɛ free no nti. Adɛn? Yɛnkyɛ reply a Ghanafo bi nso de ama sɛ wameyɛ wei yɛ records ɛna ɔkyerɛ sɛ bring the money the politicians gave you first before wo na wonim sɛ politician bi ama no sika. Wei nso yɛ Millicent ɛna ɔkyerɛ sɛ the person who made the statement her handbag can feed hundred students overall we can also step in and do our part Ghanaians complain too much ɛyɛ too much Wei nso yɛ Razak ɛna ɔkyerɛ sɛ na your words are empty and senseless like your behaviour ei mpakyɛw ɛna wei nso yɛ Millicent ɛna ɔkyerɛ sɛ government cannot resolve every issue in the country yes indeed ɛna wei nso yɛ Mafo ɛna ɔkyerɛ sɛ she is sitting on TV talking to who does she have integrity as a woman oh we are all sinners yɛn nyinaa yɛ abɔnefo yɛsrɛ wo a ɛna wei nso ɛyɛ gold ɛna ɔkyerɛ sɛ citizen can also help the government so please you can also help and it will make you a responsible citizen ɛna wei nso ɛyɛ ɛɛ Malex ɛna ɔkyerɛ sɛ talk about your loose oh mongyae ɛna wei nso ɛyɛ baby ɛna ɔkyerɛ sɛ government should ban school feedings their parents should cater for their food it's very annoying and waste of money yes ɛyɛ waste of money and still na they are not appreciating it nti government eh, sorry Ghana fo bi ɔmo comment a ɔmo de ama sɛ wameyɛ ɛwɔ comment a ɔma ɛde ɛfa mmɔfra ɔmo ɛkyerɛ sɛ ɔmo anya banku nso ɔmo nya nkwan ɛmfɛ nka no.